Adom 106.3 FM Suni Adeshima ye mo bibia kwa ba megidi se ho ye media wo krompon na da rumenti me ho den pa na me pa bo nyina ne se de o haw de o wadadwene atete abobo ede na koma pono so no kwansi afam nyame a wo bokwan to babia kwannie wo mmokwan wo mana nidaso de ne de ya bawo awurade ma ne nsanka bi dia de dia ya bawo awurade sia no no wonhye na namu dia de dia ya wade awurade ma ne nsanka no ho kafo dia de dia ya adwuma awurade won pa adwuma ma no ugidia no age so amen dwumadie ni din de kenkan me enwoma ya didi dwuma ye fra no obreguo ye nyina ye nim ekwan ya kwa metua ene ya abrayie omudwane frifie na ekowi ase chibra wa mama ya ngro wo mo de omutiri fama enam so ti wo de kwa wo kwadwo mabre kwa metua de sawe sa na wodi firi mu ye na yi wa ha sese kwadwo mabre nso ahyase wo no nso ahyase rensa wakofa yonko a ye frɛ ne se wobo no wode ne ho akobɔ no na sese adwuma kra wonko bi awurade adom akɔ school wanya kwanya wo kyade sese wagya na wode rensa wagya na wode rensa etina no na ne ye hwese eye abusua no me eye suban ana ayonkofa na akofa sase mu yaba ene abadwafo atenase bia wonim dada se atenase nso a ye bobo nsem ho ne ye fa adwene na dwumakofu from abeso yasene eye Valido Spice every US abrochimemu na aba na sa wode no aduane a ededodo ehwam dodo wo bia di bia obehu sampa wo yo besima bema woni maduane noa ye wo poultry ye wo fried rice ye wo jollof rice ye wo curry in ye ginger spices mansanka wo de me pacho kotu biton esanse yesif na baso ne die na wodi edanso a ne yebo number obefra obetimi to bia ton ye 020 210 2922 020 210 2922 and a 0244 214521 0244 214521. Yawo Apostle Michael K Edusei Ewaha Gospel Power International Ministry one and a presiding apostle yemu akwaba ahoden wo hode na me adom ye de radiance yes ye hoden pa ene ye wo reverend Jadidia Corey dodo na friend fire wuja was ye toye de den toye de chechire man reverend akwaba e ba jona hoden na me adom ho ye ye de radiance na asafoma obi aho ye
ene mutimi kosom ye apostle ene osom koso den ye de radiase ye hyiase ya na akoye nije nkwa enti na no na sesei de mabre so ahyase etu nsa no onkwa adwuma mame chase fruits reverend so obeduru sa bre na ade be mwa no hia onkwa dwuma otifie orensa Sabi Bible says anya dwuma enidi me did reverend and call me chio bibia Kenkan Me de eno na akita ye mo abepem ne nyame hire tiefo ni na mamuti Adom de bia meka ensanom eyade a obelima bia osiso a emfensi woni so enyo ne nkwadwuma ensane na emane nkwadwuma because sabi wuntimi mbo na obi mfa wa adwuma mu tie ne ye pa wuntimi mbo nya adwuma ma ne nye ye obi a wo pe ne company ye bia onkofa sabi kowensani so omna ma ye adwuma no enti ensane su nankasa wo de ato ne ho so nankasa no emma ne opportunity bi ma ne nya adwuma nye enti obi amfa saa de ne entuni mpa because obua Bible so ye hintasemodi ade ye secret kura betime yi nadi ana enye se nipa bia no sabi wo de nsa besi wani so o ka sesi obi be quotation se wo yefu kikenti no msankakla na yefu no kika nso papa enye wo yefu mpo na nkika wo sa scripture no be blinti ase eti me boni to for time nti wo so wo yefu kikenti no bobensa kakla set the Bible one cancer bobensa difference wo me pacho ye Ghana ye nom abensa ye nom bobensa tieniye pa Ghana for nom abensa ye nom bobensa bobe no ebi ni baabi apart from Israel and ye de communion wine esi o ma de cheso a na dane akọ abem enu bi no so nom timi pa cho ye nom abensa nti wo betime twa red wine e bobensa na say eno so ade na kasa eboa emfa nka wa no Bible say ebe count se wo obi enu obetumi amakwan se obama ekoteti se ensanom ye papa enne ye be cheche ne emamu because of ensanom na wonya dwuma no nti wo de ye nko ye be kona nsa na apostle di akosie nie wo faase na eja sese waja adwuma ya wo de rensa no enti no ye mfa ne se wo ye wasore ba waja adwuma wo ye sofu wo da domanim o so chere no kwan e na nka be chere no yo adumi da se metia etiefo enyina sane na reverend eka no se onipa bi adu sa stage na ohia moa na obi to ententan e won nsam a eye den sisa nipa ne wo ka no obete wase na ya ye boade chese yeso ono mo nsanti ne atu na san ne apam no na afi wo de awreho no aksa kotomu dodo anyesa obi wo a itu ni san ebia na woni ya ansa na sade na eba but was over ways and means ya ubetumi ayeden age no because a proverb Christ say yen hwimo bi yen rescue bi a oda okum ekwanso obenum nsa to that extent na oda okum kwanso na se mabrese se ba bia waduru ne de okum kwanso because ono onim se ensa no ha no na se obi eton tintamu sa na spirit enya ba be wura no ensane ba be wura no pepepa o Bible no Proverbs Christ obi a wanom nsabo no o de se obi odapo emfimfi ohun de oye nti de oye nyina no nya ono na eye enti we ye sofo ne sa eba se nipa no akodu sa age anasa stage na e was so bommodin e fa kwan so council no na fe wo se yesunsuma wo boa no mpaibom na etimi ye se enne ye betimi aboa ama wo bi a waye te se mabre wono so etimi anya adwensa kira na enne ye behwe nana wogya nso abeka yensa wo ye hunhum nipa nana wogya mitimi ntwadwan yo nana mitimi ntwadwan na de si yesu mitimi nka etino seria na ye de besere na eja nana akwaba yeni ogubi na de na memu akwaba na asede wayi wani tell me fa yo jame na jamru so wani aja njo ko ya mama ye ba wanya nya sama ekosu wa twire ni ya na de sin de ekosu obi enfo na ni David wani ehun so anya tan na ye hwe enade na wo hwe ni musese de kwasi mabre eno wa hyase rensa won kwadwume na no ye ka ho asem enade na wo hwe ni musebesie enade me hwe ne se ebia na adwensakra bi aba ebia so obejaya na abo onakasa na den na barabo
na de metu nsa ade no no me na ye den edi echire nti na ma de ekoso wona abrabo so nyina na ye de edi nya eti enhwe ebi enome no ene betete santete nso ade ne yenye emfafa ho wobregu ene de yemfamro Kenkan Me dakro anwumere bi emerema banan ene emma banu bi eba kwadwo fiewura ho ede beto nanim se ago fia obi wa wana ame ane momremu ejemu ajo ye me ma mejemusu akonya ho mpacho montena se yo eja yedawase yo mona ntise anwumre mo bepie me so e wa hai ya eja unwo ye ha ene enibreso ene edinam ene sen yo momo makoma mrefom na asam de ba kan na yede ya no beka eja yakase yakoma eba foma enye yie esanse ocherechere ni mabre a otu fie ha no odi ewu pa ene sen eja se wa unim ye baba sumina ocherechere ni mabre ene ni di agro bi a ye ni nje ho kra eja abotre nyabotre eja entry die nti a ye ni abre didindin nyina ne se ye pese oma eto mabre se obi aware ye baba no na enche kra obeba abefa no akọ eja entitie ma entu mabre se onjai ama sumina echidi se wenjai ama sumina echidi a ene ne opeso hu no obehu no ene eja ya besre kwan na yakọ yo maka amate menya no kasa kire medamase mundue ni a o nana antwi efre teacher mabre ede asem no eto nanim eja majo ya me de tenase na me no won kasa eja na ede asema we de enya asem boni bia ama sumina awofo ede asem bi beto manim se twi wo ho efiri omoba abaya no eja ne wo kan de minim ho hwe se wonim ho bibio de awofo no e kan ne se twi wo ho firi omoba abaya no ho eno no eni agro bio yo eja medawase mate achirei ama sumina enkrofo ehyaase etetei ehwe se obehu kwadwo ene sumina baabia okaka asem no bese bosmi ba kwachim abawa no ekọ teacher mabre ho anadwubi ne nkrofo no ete sape ena ode emika ekọ teacher no fie oduru efie nanim no ohunu se wato abontepono no emu nipa no bi ede emaporiwa ejirejira ho ebi nso ekogina kwadwo mabre edan a odamu no empoma achi afi ofre teacher mabre se kojo mabre se on pe ho asema mama sumina mpie bra sisi a kojo mabre pie bra ha oya bema pa pie bra ha usra pie bra ha se abontepono epa ho a nana atwi asaso enko na etumi epie abontene esan pie fi entempa na kodwo ekọ nana atwi asaso epono a epie efie no mu no nana atwi nana nom a woda asaso eti ebie efie pono kodwo ehunu nana pe ana oka kire no se kojo wamani ene sen samrei eja uhume ha eyeboko me chire ni baako ene pedan ene mbabe bisa se ebi wo ho ana enka ode odan baako na aka no ebe mana tenamu a anka be me depa teacher mabre ode ade asa ma ade enchi na me hu de me opani no eka asa pe ena osan edane nani ewura ne pie no eka ne pono tum kwadwo eka kire enkwada oda asane so no se kweku jine bi abonte pono no na hwe se obenya crazy bi ato abrami ana yo teacher mate me kwa akọhwa ba osan eko ne demu eko fa atoa ebreom
ɛma wɔde pie ntɛm a ɛna kɔdwo ɛbɔ wura ne dan no mu. Ama sorry na manya kwan bi ama wɔbɛtumi afa so adwane. Yo, kɔdwo meba. Ɛkɔfa ama sumina ɛma no ɛkɔfa nana ntwi asane so esi abɔntene edwane kɔɛ. Nkwadaa no ɛsan bɛka sɛ Oh, teacher, me pacho ya kwa enyi oton crazy no wada o. Yo, kwaku me da ase. Koda. Sumina enkrofo a wogina abontepo na chi ene wono wogina teacher mabre empoma na chi enim se Sumina ehye kwadwo edan mu na edan se ebo a omunsa ebeka teacher mabre ayenade enkrofo no etwen ya kyere yi a na Sumina ema no wɔhyase toto abo ebubo edan no nkyɛnse so afei wɔde ɛma ɛboro kwadwo mabre empoma no achi ɛpɛsɛ otunumpu yei ɛkɔ so saa ɛma efiwa no ɛne efiofo no nyinaa sɔre obie abontepo no pɛ na nkrɔfo a wɔgyina akyire no nyinaa ebowura efie hɔ wɔn asɛm a ne sɛ Ede asem oh munya abotre ede asem eja ama Sumina hye teacher mabre dem ya bom saa mpese obepia ba tine ye ni abre saa no entama ena teacher mabre ebie ne pon efiofo no bi ene nkrofo no ebowura teacher edan ohwehwe ho nyina nanso wahu obi a ho afei na kwadwo mabre anya ahoden odidi won matempasa adwitwa nkrofo no mpo a wantumi anka hwe semoni ewu mohwe ama wa ha nie ni munko na ya mosore amoka obi ti ho efa na adwen kra na mo ha no saa na mo de mo nsamfo efofofo no saa we nyina ni hwen se mo kɔ hwe no na ma wo ho monko na monko fa no eni wusem monfa mo ni wusem amfiri anko kwase asem akwa monfiri mani so mfiri ansa na mebukura afumo odi aniwo esan kɔ kwadwo mabre amfa saa asem yi antu ne hofo ɔkɔ ebo bra emfata ebra oma school kwan tenten no wankai mpo se waka se obekɔ abomu akɔfa ne maame ya abraye abade wo wan mane no nso ya abraye nyaaye a anko bekɔ kɔdwo ho nanso wonim de ne ba no wo afei oni sika woni betukwa braye atwere krata ekɔma akɔdwo se Medaba kwadwo. Misra wani die mu a. Sonsa kakrata ya ma mente wonka. Wa wonim sɛ wokɔye. Wonsa wachimba ha biem. Wo hye me bon so sɛ. Wokɔ na kwamaduru a ba fa me akɔ abo so. Nanso ebesi nda mente wonka. Nti medaba. Ma mente wonka na mpɛsɛ me ba bebi a wowɔ no. kwadwo ensa kan krata no pɛ ene wono nso ekɔma oni sɛ Mame mesrɛ oni die mu a sɛ obetwen kakra na afie na metimu no emframa kɛse bi abɔ ama ɛdan no so nyinaa apa nti sisi ai de mini baby pa bia ɛte na empo Madam for teacher ni bi enchen ena mete sisia enti maame mesra wa se obema memre kakra na me fa ntoto no ma yie na bibia wi a meba be fa me da sipi wodoba kwadwo mabre
dabi awia kwadwo apon school ekofie no wohunu ababaawa bi sɛ ogyina efie a ɛtoa ne deɛ a ɔte mu no aboboa no kwadwo ɛbɔ pere ɛkyia no ansa na owura ne fie saa ababaawa yi ɛho ɛyɛ fɛ yie ɔyɛ ɔhɔho a afei ɛna aba kuro no mu sɛ wohwɛ no a na wofɛre no n'anim dua ne ne kɔn na nantu a esisi fam na basa a egu ne ho ne n'anima akɛseɛ ɛma obiara n'ani betwa ne so no ɛpɛ n'asɛm prɛko wɔkyerɛ sɛ ɔyɛ obi a wabrɛ ne ho yie wɔne mmarima biribi ɛwɔ wɔn nsam ɛna ɛbɔ wɔtumi kɔtena kuro bi so kɔgye n'ania yie ansa na wɔtutu so ne deɛ ɛne sɛ sika nti ɛna ɔnam enti ɛberɛ bi a ɔde ne ho ɛbɔ mmarima pii ɛne wɔn atwi so sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔbɛnya sika ehunu bi adie sɛ wohwɛ no wohunu sɛ ɔyɛ obi a onyini anka deɛ ɛsɛ sɛ ɔyɛ ne sɛ ɔbɛdwo n'ani awareɛ ababaawa wɔfɛfoɔ yi a ɔfrɛ no yaa kono du no ɛyɛ kofi nyamiasɛm di kuro ba adɔma adamfo adɔma asua a adepam ɛwɔ sunyane ɛhɔ ɛna okɔhyia a yaa kono du ɛno no fa adamfo dabi a na adɔma ɛkɔ kofi nyamiasɛm no na damfo yaa kono du ɛyɛ no sɛ ɔne no ɛbɛkɔ enti adɔma ɛde no ɛkɔ akura no ase yaa kono du ɛkɔ akura no ase no mmarima pii ɛde ɔmɔni esi no so nanso akyire yi ɛkɔka tikya mabrɛ na odi n'akyi ɛbrɛ ɛso sɛ ɔsan kɔ sunyan no yaa kono du ankɔ afei deɛ na watu atare kwadwo mpanin se yaw sɛkyerɛ bɛbɔ dono ama mpafin asi no na efiri kyewa asa yaa kono du nimdeɛ onya firi kwadwo hɔ enti ɛna watu atare no dendenden saa no nanso yɛn nyinaa akyi no na ɛnyɛ kwadwo mabrɛ nko ara na ɔne ɔbaa no ɛwɔ hɔ kofi nyamiasɛm kookoo krakye nso na ɔne yaa kono du ɛhyehyɛ hɔ ɛberɛ bi mpo deɛ wura no ɛyere ɛne yaa kono du ɛkɔhwee atwadebrɛ no bi ɛnyɛ yɛn nko na yaa ɛne drɔbani bi a ɔtaade lɔre ɛba akura n'aseɛ no nso ɛwɔ hɔ mmom ɔne kwadwo mabrɛ deɛ no nana ada adi pefee enti na obiara anim deɛ aka no deɛ na ɔbaa no yɛsie na yaa taa ɛka ɛbobɔ kwadwo eti sɛ oni obiara ka no nkurɔfoɔ etu kwadwofo sɛ wɔnyae ɔbaa no akyiridie na ɔyɛ bediwa nanso kwadwo amfa anyɛ hwee akyire mpo deɛ sɛ wuti ɛkɔka ɛho asɛm a na ne bo afu adwa ntoma gu ɛwom sɛ na ɔbaa no ɛnte kwadwo mabrɛ fie hɔ deɛ nanso na ɛkyɛn sɛ ɔte hɔ ebire biara na ɔhyɛ kwadwo hɔ ɛyɛ kakra no na ɔbaa no ayɛ kwadwo sɛ yi pasaa wagye ne sika nyinaa nso brɔdo dwumpo na ɔntɔbi ɛma kwadwo dabi yaa koro du ɛka kyerɛ kwadwo mabrɛ sɛ medɔ kwadwo medɔ wiase wonim sɛ wɔkyi ne w'anim obiara nka wo ei wo no sɛ wopɛ biribi wɔ me hɔ a na wodɛfɛdɛfɛ me ɛde asɛm ɛnyɛ saa o abra na mewɔ sunyane no mefiri maame bi ntoma akyɛ paa yie ɛbɛsi saa bere a mene wo kasa menkyia ne ka anka mesi pɛ busia bi mu na membɔ hwee nkɔtua ne ka mbra medɔ twɛn ade kye a mede bɛma wo ɛnti na medɔ no mate kwadwo afiri hɔ no ɔkɔɔ ne tikya panin hɔ sɛ ago Maya. patwɔ emi a me kwadwo mabrɛ Okay, brem. Na anwumre de wa mane ha. Wohu me wɔ ha a wei deɛ bɔkɔɔ awia ya na mewɔ hɔ ɛna menya akrata sɛ baabi a me maame da no ɛnyɛ enti wei deɛ mesrɛ wɔ ne die mu a sɛ nka wobɛfɛm me sika no a yɛgyegye firi mmɔfra no hɔ no sidi ahasa na sɛ bosome ne wu a na wode ate me Kwadwo, nkenye wo maame paa oyare a
kaminya bi ma wo ka bɛyɛ den nanso ɛyɛ wo ma menti mɛpɛ bi ama wo wo de menya sidi ahanum pɛ na de ama wo oh teacher mesrɛ wa bɔmmɔden ama ne nyɛ sidi ahasa ɛma me wate oh kwadwo deɛ wɔ hɔ a no ti wo deɛ so we mu ma me Kenkan Me, oh, Kenkan Me. Kenkan Me, oh, Kenkan Me. Pitro kakamio, minro kakamio. Kakamia mpo kwa mwasi anansio. Pitro kakamio, minro kakamio. Adom 106.3 FM suni enenso baby akwakosie no sese de akwadwo mabre wasada ne trofo woyi insan ware ne to nkyene a nokore de nokore wonka bi en wasa kofa beli wa ya konadu e de abeto ne ho so tiska bi obenya bia no srade nam tekunam en omode wie na omanfo bi adwencha omode aba piaga was a great program pa Hassan Salifon so say live where the free Kuwait in na eba sanso na Jomensa was a nice program pa you are welcome was nyamisha mo pa na adwuma pa mo bo adwo atma dilis es message a wode aba en was kwadwo e de ba kura na ekosuyi e de ba kura na ekosuyi futu nsakra ni po Jesus so hwe ba Emmanuel en so say sikasam kwa na aba kodwo eni so na Jacob kwabena esuo enso message a wode aba no se kwaku well done no wapamfo nyamisha mo pa wose na anom kwatwa mu okro magona bipuamo mechi agona bipuafo nyino se na mekwadwa mo ase ba Emmanuel okro na asa de bi aba no se yenkenkan 5 books of Moses chapter 14 verse 22 to 26 minim de ho benya da je bekenkan sanso enanana ya pukia was good evening o nyame insha mo nti won de ensembo en wode eba ye wesi e friend na kantanka was good evening meeting mo live pa me di frite pa ahafo ye chat pafo nyina Stella Mensa bio enso se me hwe mo live pa Venice eho enam di free ba messages ne doson ye benya daage ye beba so na ansa na ye mra fi ma me sha se free so nana uja ma me sha se fan free so nana hwe suban a kwa metua edisi nani so e free se wone brayie edwane free fehia kobo baby obekobia wodi tro baby obekobia wodi tro no nya fever baby obekobia wodi tro no nya fever eno de hwere ne nkwa sese ne ba ne nso asua we no eye abofran se woni a wose se de se kan tie sa na bahate ana se ya nkwankra su a omu nyina asua ana ye honhom kumi se yawo ade bi wo ho a sebe sade ni wabusu ni mu a oye dan ebi be dan ebefaw so what ya say and the second ade abusu ni nya no ebi nso atenda ya akosi akwara na baraboso ema sebe no kwara fa ne kwara kra akwara ntumi ya dan enkabi because wa hwede ato o hawo na bebese na o mane o nemu usini ni echi no na o sa twa ntro ya dan e de count krata wo twoko ma ne maame se baby a wote dan ne so apa wono anim se woboa woko master ho wokache master se baby ane maame danye utimi bo yade e de ma woni a wo kakra wo benyanti wo de komo ba o se ni nyina ye no me ni bia no me ni nyina so na bia no se ni mi di wechi a obi tumi di ni de ye ntwa to so obi tumi di ni de ye ntro so what ya say no me di eba so a ni aye de so ho ba cheru ehun susanso ni bia nyina bi na ye de ekoso abrante na de na braboso se de make what ya say because adena efinawo fo so na ba ono no so what ya it is how they apamna ewu ebusuan na cha say ono ne maame o man tena ama sa eyi no man ya ma omo no na se chibrana na di omo ti no nti won so obaba bewo ni ba so be abe ya want to aso sa e de akọ abe ya want to aso sa de akọ so what ya say nti ade bi wo ho ase nu nu webusuanim na wo hwe se temna me ka se aya wo nipa ne tenase bibi koso wa brabo tenase me papa brabo na obabo ye problem ni me papa befemu ana me mama befemu
say the make what say utro say say anya nyina say no ade me papa be frem ma me so be frem na me so me ba frem ode na che say no me bi eden e we busu anim awofo no so anka nokore obeka ye akwadwo ka say ehe fa na ifri anka na maame fa nko wan fa na nko omo de bibia si akwada na say omo dwane ye what I say kwa na omo fa so di fi kro no no obukro na nya kwa mpa so ito to me nka no kwa na nya dai amfa nkyere ne ba no so what I say it was a kwa no amba ne ho so ama na nsore ahwehwe ni shebre mu a obonse na no mani di nechi saa sebi yedi abefa yedi kura be di mu akwada no abedin nana wo ejidi pa de wo ho a shabrabo na obo unim so obo ho mode wo abrabo still enyam be bia de ekutiaw e bia na pamdie bia na se no me bia de akoso wo ma me mu abrabo ekukusi ebisa sa nte so okọ ebisa tembe ke bisa ne mboto anipa eboto unim kumi tembe anipa ne ochira meyese odi ochira na meyese ade chira meyese afi we meyese oboa na wan sori a utumi ya hwe enti se wutie na onam help bi se ya nana wo jase sorry ne kwa bisa ebeboa wo kumi tembe me kase yankopon wan boni paso na medi hia wada yankopon bo no kase so wo de oba bedi hia ana wo de oba menye skada so obi anso ntimi ni kubu sora obedi ye minimo bi odi oyo hia ni poso so sora na bra ni shebre sesai mesa ba so mame kwa apostle so apostle do yenhwe reverend enche me ba so apostle yenhwe e de na tro ne kafa entro katrema ye daadafo entro wono anim sa asem na wo ka no no kura nim na so sade obesi ha nani aka no obaji adi kakra wo pinti yeah what was baby adu say last week na ye ka no edu stage bi na onipa no me be dan so a niema wo ye no enye papa obi a wodi atro no ade eye sunsum ne wura num eye honhom oka asam no ma eye te se ade na eye no kore so na enye sa na tie oka wie nso a wokọ obetuma kasama ma wanhwe ye do beto says nanso no onim ho hwe eno ne wonsunsanso wonsunsanso obi a wo ye se bia se wade na wo ye no o twa ntwado so tu obi so na se nipa na ni bere otimi ye wade eti do how to be bible now mama scripture bi okay Genesis chapter 20 Abraham abrawu tu kwan ekọ hiri bi friend Abimelech nche okoye na one ne yere nenam ade ebisa ne se obawi woye wo de wo ye bi nua ba otwa ntwato so to ho enam asam a wono ye no ono ane ba Isaac so bi beton o kinka Genesis 26 a Isaac isu tu kwan ko sa kru no aso one ne yere beka ye bisa ne sama wo so wo ye mi nua ba eba ba ye sunsum bi eba ba ye awonto atoaso ne edi wati a ehye obi bia wan we ye a edi saa wo generation no enukuredie emam because obia obenya obi wo wa atropa obedi ama ye do atum ye do betum eye sunsum kwa metuane papa ye bi eye no me no se no me be da fie no wa ma wani amre amompaye enyi hu amfi mu a edidi so the first generation and sorry second generation be sorry eno na ya na eye huma nipa bebre se ensese wode no medi agoro so obedo me abusia no a na se wa mmode amompaye anya nyame nipa bi o sunsum aniwa ehu kwan obefa so obetima jiwa fisa ade no a wona mu saa obetima apagya eno nkwa be sande wa bafom hwekra ta wo twokoma ne maami atro na bia na no ode na wasanso ede yade esusu ne maami na o maami a wo utimi onyare utimi ka so yade da bi de obeye ama nipa ginedina no oye because enye ono pe Bible say edu ba bia was Bible dey say onipa du ba bia de wo ye na nya wa wo pe na wo ye ye wo ma tumu e na de wo ye dey e de wo ye sa eti wo de wa no koka so maami yare na o maami yade ampa na no hwan na ye ano de so anya no echi no di e ka ne o ka na wo say ya no kure na ti anka wo nka but e bibi na e hye no trust no so say to me wo ketrema so okay James chapter 3 James engoma no wo say ye tachireman e yuja tachireman e wo say e ye ketua bi de nipa wanum
nanso ɛnoa na den kekanye bebree akeke nipa nyina de da bia meka say there is a power in our word na ye ka no nsɛm na ye kan tumi bi wom enti nsɛm bi a wo ka na no na ye adwuma de ma wo wɔse control bibia ye oniema nyina nanso ɛnoa na say defy wo ɛbɛyɛ onwanwa sɛ ade ɛbɛkye wo bɛte sɛ ne maame yade ɛbɛtuma bamusa because ade na wo ka ɛne ade bi wo sunsuma de bi me maame nkyerɛ wasɛm bi ye wo sunsum bi ba bi onipa wo gina wo ka asam ɛyɛ na wonnim sɛ ye wa honhom gina ho because you were territorial spirit. That territorial spirit, na take control of area bia. It is sometimes as someone walk can some na a new fear for esun suma kwa kusia. Sa semunu na yejuma. It walk as in mami yare. Ni mami yare da hui. Ampa sun betima suma weketia. Ye can will be cry can be. Yes. Obi to make us a medium if ye dear, if ye me from dear, me ye da, me ye say that, not sumasum, me warita, not sumasum, because baby, a wujina what can someone whom be what a year chuma. Apostle Mamma was my Reverend Corriso, Reverend Papa, Uncle for the BPL, Trono. A good young man, young brand Trono. Okay. Now, Uncle for the BPL. Okay. Looking for really, I'm not too. I am Tro. What's a 20 and Tron? I say, I'll finish it. About your 20 pound for my gun, I'm doing so fire with ya. A feast and Yankopon boss on your sass quotation back open Bible ma was say Yankopon Chuomi Obio Chantro. The book of Proverbs chapter 12, verse number 22 was say a radiati wadiane atrano. Tieni pa and yet is an anaku do chiwadiane wa untimintina Ghana. Samahama chiwadiane wa untimintina Ghana. Then Yankopon sin a chiwadiane. Nanasa obia chiwadiane ebia sabi a number or chiwadiane wa Korea. On problem at the below. It show Namisi ne chiwadiane atrano. Proverbs chapter 12, verse number 22 was so be biala. Our chantron, Yanko Ponchiwadiano. Proverbs chapter 19, verse number 9. Also can or dance crew move for one yet toto. Not the odiatro seminal obey your life last assessor. Ye can't run one some dia and keep it me a quotation be 1,000 and Nipabia was such as all kind of assassination. It's in a black bonnet pim, it's Yanko Ponchiwadiano. Was signed by Yela. Was signed by Yela. Very good. Inti sana Bible ne ka fan tron nana obi twantro Bible ma ye charity ya and so na sam ne nya ne klo oku twantro se wakum obi ama no oba ye onu so de bade ani monyam ne de se ka to nanim nim e charity afri so owu e wo Bible ma ye ma ya se me wo ho a mebuso ni anka me ma ye nsie ne da e ye sa akwa ne fun no obi akum obi na oku twantro se me na meku no se de obenya ni monyam wo David ani muti David sa wo na waku no woni se ye nku obi ayasra no woni se ka to nanim nim to obi anfa Bible nko the book of Proverbs 19, verse number 9, and that's a Proverbs chapter 12, verse number 22. Chantro bium. Enti atrote kreme biano opim wa blabum. One pim so wuntem obayila because the more wu chantro no na wa blabon unkwana ne kra na so te basa asiwe so. Enti entro yadea enipa bia wutie me. Ene wo bia mu e wa solid e wo dwuma ma ye wo yimu e wo baabi bia obia pese wo chantro na nka okọ na nimbet oniunim se wo de ntro nante a wa blabon ne pim. Sana na papa kan Abimelech deɛ no ɛnyɛ sɛ wo twantro keko wo twantro no de asevu ne nkwa because wo se wo hen na hu sɛ mele no ho yɛ fɛ na daate bi ebia obɛgyina firi me nsam enti wo sɛ da wo hen busan sɛ we ya wo de wo se ɛyɛ me nua ba enti wo twantro de asevu ne nkwa bet na duru ba bi na ɛyɛ nyankopɔn ade a wo mpenti nya nyame na ba mu ma Abimelech kola anka nam tro so nka Abraham ɛka asɛm bi ma Abimelech odi bɔne ama nyame so twe na so ti wo tie yɛ ya entwantro sɛ de wo twantro ne maame ayɛ sɛ ne maame ayɛ sɛ no kekeken ana papa utwantro ne obi hu be wokyere be pie ntro ye ntwansa dakam wo ye de be pie wokyena eti obi tie ya ebia wo twa bi 2014 kan no kre 2016 18 2021 adekona utwantro wo mu na wo de gi obi sika wo de gi obi kun wo de gi obi wale ne no kre ni be pie one day amoni maguase na woni so guase ena bebele nyim no wo bia dwumadwuma ekoso bo so akotwantro o iron ross ne bo ye sei wo de oba akoto wo tena nipa ko ne kohu se wo twantro a won fre wadwuma bia mu da ye famra ya brabom ya manwofo yi e bo sha kese afa ebre ni dros na minim se skani ho
nti wo de hwɛ means ya say nka we Bible na ka 19 verse 9 no so de otwa ntro bi obeyila nti de obedina obesi akonya so otwa ntro man Ghana so otwa ntro no entwema prof osofo mese onkom se wonyela obeyila firi akonya no so I'm telling you anyam na meka obi fo obi adwuma waso ba abosume so amema say mama baby adam ye o say wo be kono fabu enso na ankwesi aga wo de san na adan ne ntro ne de ginipa na wotena wo na asa na beblesa ne ne bleni na wo na mu no wo kina bi wantwa so aba wo ma betwa so aba yemra wo na fofo ne so ya kunadu ne din so de wanya adwuma so de kunadu ne no nya de kunadu wanya adwuma yese ne ho ofe obi ahu na wo pe no ti wo de nanno ene na ho ofe na etu atare mema se de be ya obenya biadi eto a o manfo ntia ewo kuro yi mu ya kunadu ene yi wo ba ye man mu a ene na ma akoka asem yi o yes eto atese ye nuanom ma ne bi de aho ofe wo gina mu no iPhone na aba won sam fifiri debi no wonenam saafo no eno no ewo sunsuanso papa ensunsanso ewo mu dos ma men kase kitibi ntre oba bia wo de wa ho ofe ede nenam epesika de geniema hwe emema do mu dos wo je wo benya no obema wo iPhone obema wo phone obema wo atade be bia wo be da wo obetwiw de wo benya bebele obe ne de obetwiw ubenya bebele but ebedu age bi no sa mema nanka so mo nwale wo onim sese de onya wo no o de iPhone e da no onya wo de banku Indomini na yetimi di nyankofo so at iPhone cover ni na charger ni na I'm telling you papa nani mo de ana woti ase ma no no yes ade no be ma bia wo plan bi ontim se de onya wo easy no saa na wo so be ye easy ama be ma foforo ena no kra de opanyini nyame asem ne yere kra akosibam no bokobo ababa we so wahu nso wantrefo yes na amane so a utimi kom na ya na doso pa ye tu o man Ghana fofo Kenkan Me nya bibi keke o etwa se obia edu kwese adam de so fire woja wutie me a edu kwese twa se wuti ni radio nta na wutie bi wo mo Facebook o mehwe de ekoso bi ya papa amane o munam na nya bi ni ya dumi bi ebi wuwu ntem ebi nya yale sebi se mema doso obia eba o ya ba de so be protecting you obia na opese obe protecting no eti woni be ba ho no na wanya yale woni be ba ho no abla basai na so man Ghana wotia na wo hwade we na wotie a obi wa unya yale obi mebo nanso do age bi a unya responsible mind bi a oba be for aton so oba be wale obi ko wase ho imu asai wase ho engineer dada wa hojo ade ni be du ni wura ho no na atia oh ne kule papa ayo jame da se nana ma memra so nana ma memra so yenhwe se ebuka wo so ane trending yes e dua na chia so mu ese kasa no nyina de na so no kwa de chia na chia nana yenhwe se kobase wo ba bema utu free aye we so na uko we so ska wo penti ene mema ne bi ye bi fruit sugar mommies ejiska fruit sugar daddies ejiska won pebre e won sunsuanso ana wo yise honam ani ebe chia ana ebe goa no afa ho adi kumi de edi kan wo nipa no wo to okra yes wo to okra second owo ina wo paden e de ma ho yes third wabrabo etini be basa aha so what I say etini pe bia wodu ni pedua de wodi be bia no ehun sunsuanso wo ni pe bia oni pedua no de wodi be no ehun sunsuanso wo enne wo ahwande a wo be fi so ne de me ahwanden o mitumi koba mitumi ye de mepe nti etumi fo amintie oboa ebedu de bi age na etwa sa nya media mo so wodu wo no eso bete so what I say when say yakoma na da yemu no it say car engine say car ebra upa to kan kwa ha ne ha ebe breki ebe je ne ho sana akoma no say den eti obi wo sa te bia ni mu a yenuanom men enoko social media etu atese wo say kumi ade ni nyina besi ade ba ko so aboesika because sikanibre ina ba oman ni mu sikanibre nso de wu afa ate ase menyanko anya bi nti miso kwa menyanko no fa so nya bi miso menfa sa kote kwa na so na miso me yeden nya bi
bia na nipa no bebi a ofa ya odi nya ade no anye bebi pa what you say nti wudi say anybody born no ekodi nipa no we akita ka say nti me so pese mepere eso bia na ne kra ene obia ne hyebra Nyankopon ede ma no so what you say aha obu ho a obesofa ba opagya ho a Nyankopon boma obebia wo so ama wa ede wadi ye obenyi ache obu on so obepere de won so obepere nya wo nso nkwan so be ede ebetwa ma remember apostle Adom yɛhwɛ saa nkurɔfoɔ dodoɔ no ayɛ ne ɔmo na te asɔre dɛm wɔba asɔre a ne ne atade no wapam si ne nan ase gengɔm bopia abɔnten a sɛ ɔbɔ na nsɔ yam ɛdeɛ bɛfotuo na yɛ a mode ma wɔ mo wahu sɛ enipa du baabi a sɛnea ɛyɛ kan ebi wɔ baabi a asɔre a wɔkan baabi a ɔbɛkɔ no wɔde ne hanky na wɔde akata n'anim sei the whole suffer no no hu amani kai oh ade hey reverend ye papa mubi ada obra we dey ma mi so e ba ne sa mo ye ne den ana o kan o so oh enti nipa no no nim sa tade na wode ba no enye nanso de abetra so ndem mo ana o trans sa fe no yire ne ho o twe so twe a enko ba bia na esi but yana nipa ne mu se ɔde life sɛ ne be ya ɔbɛyɛ attract nipa but tie de ya kan sɛ abrabo bi a woni pa wo ye no awieye ɛna de yehia ababa wa bi asiso a na otumirika wo de ya ahwɛ wo so otumirika wotimi so ne nufu no na otumirika na osum but de beduru ba bi nufu na ejirejina ho ne nufu na tie ba woni mu sɛ onipa bi ya wobodamfo bi na wokɔ obo na wanamwa na okita dua na okita abano na obum konku o se awie yo so onipa nim na awie ya nka wanamwa na nka wo wonnim wa awie ye ntino wo se adu mfie mmerɛ so nto wo life Galatians chapter 5 Kenkan verse 17 18 19 a okasafa eniema eye akonodi a ensese nipa wokom ebi adwamamo onipa time de kra to wo so wo bobra se edumi bre so ntime bobra na wo bra twam wo se nyame ama no kuku antu ode ne hono bobra otimi gira hwem eye na de ba ko ya na ya ne se wanyi adu ba bi na ware emma no wo se me maame ye baifo papa ye baifo asema mo am nkrofo bi a na hye san kom unim brena what this life on ebo no sunsum timi to wonam a wohum timi waro wohum timi minimo bia oba ncha ye bompa ya ma national spirit no wonam ensa ton ye no obi hu no ho ofe one ne tene ncha ya no wa no sunsum asem enti nipa bia no ewo se wo bobra no tin bible akatesia katanhu esi enti wa won kata ho nsie ye no na se wo asem yes wo ye hu reverend papa yanwo enchetifo bebem na ye kan we ye no ma ekoso ya brabo mu bia unua no mo ma unua no mo mema ede be futu na ode be ma bom ebi mu predodo futu am be mo bia no se de bia ye kan eso dabo kra na so yo kra enipa sebele e wonyankopon sam pre de men kan cho se pre but ne nda na ye hwe TV bi Adom TV ye de bibia be susu ne pre ne de obetumi apre bi ko wan pla untimi nko wani bet susu ne pre na fa nim de ni nyansa ton ne pre wo kwan paso ti se bia se bi me ye nyame adwuma na ma betwa airtime Adom FM na me preach na me sa ko be na me copy obeka se me pre but pre na pre nim de very good nim de ni nyansa wom be wo pre bi wo a o pla wo wie ye no obesesa won kwan e na de bia na e kan sent wo ye youth na wutie mi am de ni so fire wo ja me pa chew hwe wa kwan ye na blabo no obia wo bia obetu obi abrochiro na wo kona wo pese okum ni pansa na wakọ wo hwie moje gwansa kọ no obekọ no obi wo ho a wadi kan wo dada sika na obi adi kan nya bi edan na obi anya bi ka na obi ato bi ansa na wo ba na nipa bia wasase su bia no o limit age Psalm 90 verse 10 70 years to say nipa bia wo fla asase so sa na bible ka wo se obetumi anya aburu 80 90 mo amane enti wo be pla kwesi da ben wo ti ase no
what the prene kwa na dako obi en kwa wow be kwa akopem ya mati fo mbrem ya be fa course ne trepe ene ebreni ho 0302 216561 and 0302216562 Shannon say Valido Spices in the Kutayemu Valido Spices Ekutayemu if America brooch memu all in one your poultry your fried rice your jollof rice your curry and your ginger spices hello hello Mbacho wani Jacob yo me hoye ya monitor sorry man modi ye program area I say that you me time eduwa who said no Jacob wahoma na nya me pacho sa afre bi hello good evening pacho wani pacho from today ejana domo ye yenko yo yamisha mwate yo ochiri ni aguna inkum ochiri ntio oho bebi a mi sua ne pan ye atro no e de fa bebi ode oba ne be hye mu ne busuafo ba ya ye mu gwan fa ntoku mi no won se me ye sure say ne wie no ende no asesi no we di atro ba no ho ato no but ne wie no ho no gidi so obekire no ye da se ochiri ye da se pa hello papa mpacho hoini fama kasa ni ntio we bueno kuja profa bueno mamo ya dentro en el profa asemi ya pep abanti bim ne hala papa me ka chama ko me so tan ya le ma ne atune se me ya le ma ete ka na so to ye be pebre na fe ye ti wasem ensem koso hello pacho wani yes man sorry wa homa ni munye me ba me video hello yemfa for hello mpacho wani from Kelvin ka se friend Kelvin Antamare yo yenti o Kelvin me pacho we bisa sendi woni obate oba oba na so ye me nsama dem me nsam no me na odi lechi no enye ne tifie no owo eja na na no ebi baka wana asembisa empanfo be ya no hello yemfa afrefobio intene yemrefie apostle mama nshasi mfiri wo so efoto ndi bebre na ne de amomamfo na gidi se asopa ncha asem tie nti omamfo betie no matie no asopem yakoi ede ba asem na obeka che Ghana fo obi hianwa ede na ekoso ede na watwe mu ebekoso ene ade yeni nkomo de America che Ghana fo nyina na hye momma yanhwehwe wurade achi kwan na yantwe yehu fi wiase nyema because the Bible say enema wo wiase nyina ani wachi wade enche ebetwem akọ nyame asem de etra hota fra Apostle Michael adu say every Wednesday be am trance here counseling and na Friday nyumre enso oba Sunday de a divine and prophetic onyankopon ebefa so aye nhyirama me number 0243 466 238 0243 466 238 adu nyame adon so on the 15th na ye be Bible school to be baby akọ Bible school omra efia mankwa bebe obeba Bible school efia mankwa beba Bible school papa me de me ka twa to nse eno me da so a wo bela wa bela bom enti obi a wo nam bia wo ma me no me betumi adu so papa be nu me ntu nti utie me a Friday ye yi no me ne so perfling call for so if ya de ya wo be peple kese pe na wo de aba ye dwuma pa eno a peke eno ape ye dwuma sunsun pa nti obi eno me da so bia frame number we sisi a 0243 19 13 0243 19 13 0243 19 13 from Mrs. Friday your watch night e wonungwa coastal usi waso so fire wuja solo obi abetelo medas yeah that's a Reverend Jedidi Akore fire wuja enono Zion Prayer Ministry nungwa coastal ho eno nana wuja yeah ko ai na odi Ghana for je meka che Ghana for ni nyina se sebe yes o man ni mo de nhyanye den usode ya na opagya ho a enyama bekoye e de amaw ebias kasem a den de amaw uye dwuma nko ado ayese bo utifie na woda
uye adwuma no se adwuma na oyɛ na enkoso a so na bra sɛbe me da ban ina me di adwuma ɛyɛ duro me da ban obo ade aban a wabɔ ɔse yɛndi dua na ba yɛmfa ne haha ne nsa yare no ɛna me di adwuma ebia oyɛ adwuma na enkoso oba o favor nyama mɛyɛ de ma adwadidie na adan akoso de ama wo sɛ o yare stroke oban so a ebia na obi bie so many years ne be so person me fresh sunsun ne mawa betumi afre ne de amawo so what was say ebia na we obia sebi etwo ho a nkrodo case 5 ebi wo so a oba me duru a me yeden me de amawo obema nso sebi obema so a me ndi ara ho me hyedem ensu bra me duru a mama bema no be bema ne mo ade ne mo adu na da peduma amana so urade ani wo ya bema ye adwuma o tete wo yere o yere kura kokromu a no osu obefia no osu no odi awraho because of what edu anadwo so obete de no o mane ntede papa jasa de no sore na bra na memo weduro nti wudi si no sapre manamo nsa won kwa so fititete me adwuma ho na mewo mintu enko ba bia before number 0244 92 94 33 0244 92 94 33 akwara ojuso keteso oba me wo fada woruma eduro no de jame me de besa wo yare entifu ne wa pejafo ho entifu wa kole funu se nya ne den Aba we dem me refi fa bo me yen instrumentalist still awun me nya bi keyboardist ne o mo bo we mpa che obi tie ye na obi ye pebebele ye obi blanches nti ye pebebele ti mpa che wo tie me na on keyboard bo trumpet ya mpa che frame 0549 10 48 48 0549 10 48 48 blanch ne dos nti pebebele ne no ma ye dwuma ne atwi o mo ka boso me anti frame say 0549 10 48 na yenye juma na misla Pitro kakamio minro kakamio ahana dwumadie ni nyina ye di esie mi di obidum bi kwakwa dukumi menam di ho chiame top man multimedia wonim se bibia wo na keka bo mu fete ye bibia fa media ho bia peso sua na usua ni yie wonya abodi nkrata attachment ho de maw wo konso a nimdia wonya ya da romanti he baby obewura bia ye bie pono de maw essence wo ba bia yiseja eba media hunim de bibia sefa camera sefa light sefa scoring sefa de yentwasine ne ade top man multimedia from 0244 022 778 0244 022 778 Zongo Junction enkran heya kaneshi eho enwo mo hwomecha kwan na afi enwo mo ntokese Valido Spices kopebi fa ye aduane eba maduane na ye de wo mo ne so yas ne shan akwade bom chidombo madon tenye sore so enwumre no nsi abrem kase bo ebre na ye be ye de bramo